Matthew asempa tidu baako. Na ba sɛ Yesu wie n'asuafo dumienu no kasakyerɛ no, ofiri hɔ sɛ ɔkɔkyerɛkyerɛ no aka asɛm wɔ nkuro mu. Na Yohane tee Kristo nnwuma wɔ afiase no, ɔsomaa n'asuafo kobisaa no sɛ, "Wo ne deɛ ɔreba no, anaasɛ yɛnhwɛ ɔfoforɔ kwan?" Na Yesu buasee wɔn sɛ, Monkɔ na monkɔka deɛ moteɛ na muhunu yi nkyerɛ Yohane. Anifirafoɔ hunu adeɛ, na mmubuafoɔ nante, akwatafoɔ ho fi, na asotifoɔ te asɛm, awufoɔ nyane, na wɔka asɛmpa kyerɛ ahiafoɔ. Na nhyira ne deɛ merento no suntidua. Na yeinom korɔ no, Yesu firi aseɛ kaa Yohane ho asɛm kyerɛɛ nkurɔfoɔ akuakuo no sɛ, Ɛdeɛ na mufiri adi kɔɔ srɛ so kɔhwɛeɛ? De mmira mframa rehim anaa? Anaasɛ deɛ na mufiri adi kɔhwɛeɛ? Onipa a ɔhyɛ ntadeɛ bɔkɔɔ anaa? Hwɛ, wɔn a wɔhyɛ ntadeɛ bɔkɔɔ no wɔ ahemfo afie mu. Anaasɛ adɛn nti na mufiri adie? Mokɔhwɛɛ odiyifoɔ anaa? Ane, mese mo sɛ, ɔsene odiyifoɔ mpo. Oyi ne deɛ wɔatwerɛ ne ho asɛm sɛ, hwɛ, meresoma me bɔfoɔ adi w'anim a wɔbɛsiesie w'anim kwan. Nokorɛ, mese mo sɛ, wɔn a mmaa wo wɔn nyinaa mu biara nsɔre a ɔsene Yohane Suboni. Nanso deɛ ɔyɛ aketewa koraa ɔsoro ahenni mu no yɛ kɛseɛ sene no. Na ɛfiri Osuboni Yohane berɛ so bɛsi nnɛ, wɔyɛ ɔsoro ahenni no ho adeɛ aniberɛ so, na wɔn a wɔn ani abereɛ no fa no aniɛden so. Na adiyifoɔ no nyinaa ne mmara no hyɛ nkɔm bɛsi Yohane so. Na sɛ mopɛ sɛ mogye a, oyi ne Elia a ɔreba no. Deɛ ɔwɔ aso no, ma no ntie. Na hwan ho na mede nnɛmma yi bɛtoɔ? Wɔte sɛ mmɔfra a wɔtete edwa ase refrɛfrɛ wɔn mfɛfoɔ sɛ, yɛahyɛ no atɛntɛbɛn ama mo na mo ansa. Yɛtwa agyaadwo ama mo na mo werɛ anho. Na Yohane baeɛ, onidi na ɔnom, na wɔse, ɔwɔ honhommɔne. Onipa ba no baeɛ, odidi na ɔnom, na wɔse, hwɛ, odidifoɔ ne ɔsanomfoɔ, togyefoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ adamfo. Nanso nyansa nam ne nnwuma so di bem. Ɛna ofiri aseɛ kaa nkuro a na wɔayɔ n'ahoɔdenneɛ pii wɔ mu no anim sɛ wɔnsɛkyerɛ a wɔadwen sɛ, Korasin, due. Betsaida, due. Ɛfiri sɛ, ahoɔdenneɛ a wɔayɔ no mumu yi, sɛ wɔyɔɔ no Tiro ne Sidon a, anka wɔasakyerɛ wɔn adwene ayitoma ne nson mu dada. Nso mesom sɛ, atemmuo da no, ɛbɛfa nyinam Tiro ne Sidon asene mo. Na wo Kapernaum, wɔbɛma wo so akɔ soro. Wɔbɛbrɛ wo ase akɔ asamando, ɛfiri sɛ, ahoɔdenneɛ a wɔayɔ no mumu yi, sɛ wɔyɔɔ no Sodom a, anka wɔwɔ hɔ de bɛsi nnɛ. Nso mese mo sɛ, atemmu da no, ɛbɛfa nyinam Sodom asase asene wo. Ɛberɛ no a mu Yesu kaa sɛ, Agya, ɔsoro ne asase wura, miyi wo ayɛ sɛ wode nneɛma yi ahunta nyansafoɔ ne animdefoɔ na wayi akyerɛ nkɔkoaa. Ane, Agya, na ne saa na ɛyɛ anisɔ w'anim. M'Agya de nneɛma nyinaa hyɛ me nsa. Na obiara nim Ɔba no, gye Agya no. Na obiara nim Agya no, gye Ɔba no ne deɛ Ɔba no pɛ sɛ oyi no adi kyerɛ no. Mo a moayɛ adwuma abrɛ na wasoa mo nnesoa nyinaa, mommra me nkyɛn, na mɛma mo ahome. Momfa me kɔnnua nto mo ho so, na monsua me, ɛfiri sɛ, medwo na mebrɛ me ho ase akoma mu. Na mobɛnya ɔhome ama mo kra. Na me kɔnnua yɛ mmerɛ, na m'adesoa yɛ hare.